nyansapo kasa mfonyini suni yakọ kobiri fie ami yakobo nkomo bebre na ye hu se kwaye babunu bi nso da hanom a ye ne nananom ewuram na eho na ye pese ku hu ade kropote ene kwaye de gina ho edema no enu nti wadaroma se de yesi aka no ye se de wo ma chechire ne nyansa kwa so no enu na yen ye sane ne badwen ba ekwa so de mamo se wo pe abakwasem ene amamre na tie ne ye nyansapo a ya no abomodin wo dum afidie no se nyansapo kasa mfonyini ye nyansapo TV wo YouTube nyansapo online wo Facebook nyansapo online wo TikTok dia ene na ade ani gie ani ahokeka ewuram na wahwe ne ewo mu kano na yenko di nkomo na yenhwe de edurem arafo yede to monim se yewura kwayenum na kwaye na yewura mu no mebacho momra mumunyina momra yenya ewura kwayenum awie mekire BIUMSO kwaye a meka se yeduru na yebewura mu no yenim ne ewom yenim botaye nti akwaye no ho enu nti yenya BIUMSO mekire KOBRI bosom no komfo hanma yenim ni bedi nkomo na wachire mu na ansa na no mo nse ye maame no mma bi momra maame no momra ha mo megejina sa ha omo ebonum ehunum wei eye bosom kobi no emma ewo ho a won mo boa emma bosom no eye bosom etonyum etechire wo mo no ti maame no mu yi ti me kakra na ye mo nkomo me enko maame no aya de bosom aye friend se KOBRI no mepa mo chawo eho adwomtofo ene ye maame no empanyimfo ya wo mo ehu enwum ewo hi wosi obi enwo emma ne banwu na ono no ye ade yi oye ade ye KOBRI obi nwo ma banwu ma obi nwu emma obanwu ma obi nwu emma oba enwu ono oye ade yi KOBRI okay ma obi nwu ma oba enwu ono oye ade ye KOBRI yo eti enwum no ne ntiase no enyina eno no na mame no hwan pa na betimi ne nadi nkomo kakra na mimisa na asem ba akomienu bi mumu hwan mu kekama dwumum mumu hwan mo hyase etro nwom ewo KOBRI bosomi hu no edi be sei pa cho ache kese yana na mo no ya mama na eto enti bosom ne ba na ye betie ye behwe bi enti wo mo to nwom na ye ti wo mo no ma kan agi achi ye tie di tama yana na mo wuye no ene ye besi wo ma na enti tama
bosom no eba ye no ene yaso sa de di na chi dia ne yaso eba be di na chi ato nwom no Oh, okay. nti na Nessa mo shase to ya che enya nana we epen so kra na. Okay, okay. Me ma wonko a ma me nwom no baako. Wonko a ma me nwom ba woto ade wo se mo giso na mo agiso de ama me. Enti ma me ma baako kra nsa na makomanim. Ene yaba medical kan se de nsa aka abrewana na awie. Enti advanced me wo ho ne de e wo si ehu ya fifi funu ani awie. Ne nsa ma efiri mu ba no ne ye hwe. Ye begina ho ahwe awie. Enti ma me baako na afi mfa nkanya me ho kakra na yenko yanim. Chemu kakra wo se den suwanso enemiwu echenamiwu eniwo no suwanso enemiwu akore bo ho se ene wo yade ade ya chen lo yade no fe suwanso enemiwu echenamiwu eniwo no yo wo ka asembi mo nananom maame nom na mususua na modidi wo mo na ase wo mo to ana musua nti ene mo nso mo tue mo ma edi mo na ase a wo musua ana nana ipacho na so nti me bakra na ye enso ye de mfa ho nti ye di na chi awio anadwo ye de di na chi ye de nana mo babo o mo ye mbo ye mfe ho ye de ne ye bom ho ba ye kwa na akokan hwe na nana ye nana mo mo ye bi wa adwuma ebi ne adwuma be kwa ma wo mo ampa so na ye na ya den ha mo se mo manom ne mo nananom eni achi ni mo bisa mo se mo ni ho no mo achi na wan na obeto nwumi ene nana ene aso nti oni awamu ya nti yeso ye kwa de obeba no obi so beba yo medase mame mra kobri bedin ne ba ko ha mame ne nwie ni to na ye nkọ yanim no mame yesi wo ka kobri bedin ne ho no kure sa cha ye no kure ye no kure okay enti wudin de sai yakosu kobi akosua kobi ye gina wo sai se wuhu kakra media me angaza de me hu no na me ma me beto konfo ye ritwum tina ma me dia wo mawuo pa to ye ya no kono se ja kobire makwanyimo sa crowd o mani wu a me sum biem ampa bo so me nkrodo me ma me wo me ko se ja ma wo so wo de o se me wo ba o so no de akosu kobi ti medidi wo mana so ma me didi ana ma me de wo na me amaka no so no me mpa ne bosun kobi dida iti se no ono a kamini wiase kamini ma se se ana na wo mamu nsia wow me wo mana na bebiri se se atu sika ya me be nso o ho ni ntimi se imrepam menya bi na me de sisi de kwanate o bu sa ta na ti na se won kwa na ayo maame ba na ma me wo ma ne bebiri ya nyina me nko a na me gina nkwa ese wo bebiri na so mo nyina nkwa na waka a wo gina aye enam kobiri nti okay ayefo de nananom no omutumi ye tete miremu no ebi no ni besi ne wo bo muguso esom nananom no kuremu ne gidie mu ne de saa dansidie we eda so wo honom ene ade a eno nti eno no yenwe mu na afemi nko nana ankasa ho kobiri bosom na ankasa konfo na ankasa me nko no ho me so me da sepa ma me na yenkodi nkomo na fan ye gina yi Ipacho aha bebi ejina yi ye fre ha BOGYEAGU so
wo BIUMSO number 1 we see BIUMSO number 1 car station to ani a BOGYEAGU so ne gu hoyi efra BOGYEAGU so ye KOBRI bosom no ne ba owo no a o di dwuma ma papa KOBRI ye KOBRI brani ne ono na me kana asma di dini kwaku BOGYEAGU na yese BOGYEAGU no KOBRI ne mba baako KOBRI ba a o ye KOBRI brani o di dwuma ma KOBRI o papa KOBRI ne brani a o boy dwuma ma KOBRI te sa o hene etifie na wasoma na tra nkonwa me kya me ana me jase ana me kontri kodi sa adwuma yi ma me sana BOGYEAGU etie edi ma KOBRI na se ba bia yigina ya aye kwaye ade a esombo de ma KOBRI bosom no eni kuru yankasa no kore esombo ma KOBRI bosom no esombo ma BIUMSO krodua yi efra ha BOGYEAGU eso KOBRI gina yeso no ene ha kwaye enu ewo mu nyina sosopa we ba ko esi edi edua no dua esi ye frɛ no wawa dua yi enei enipa bia won kwam ba ya ote BIUMSO asase su bia edua yi kyɛn no obi a o kyɛn dua yi bia ni hɔ wo krodua yi mu edua yi kyɛn nipa eti BIUMSO krodua mu sisi ya eti so ya kasai bia dua yi kyɛn sa nipa bia wo ha bia yenim se ukonkura wodo mu ne ade asante abakwasem amamre nom ne amane bibi ti se yanka ebehu ne ade aye na nananom binom eni kroma binom no asese saa ne ma no ebinom so ya na ya aban ye yi kwan ya nano ye ko ayi agona komfa no che baabi aye se eye owuo du nsini esi eye akwan aye na aban ya se no ne ade enti na amma mo de motimi anya akodura bom de hu ban ebesi na emu utimi se we pa na friend se kwaye no yo me da se ohene de tie ne se ye yi kwan na bibi sa wo ha aban no nipa na te akonwa ne so oni mama mere ni mama ne ansa na ye be yi sa no ma we nyina afiri ho egina kuro hene so se kuro hene ne toto na mamre na mane asede a ene ye be omu yi kwan on be yi sa gina na afiri kuro duo na se kuro hene sori gina se da bi munye ne nye ya ukọ kuro ya ukọ leki kwan so a fe yase bese ya yi kwan agya bese ne ofimfini se ka ohene eyin etoto ne kuro ase a nke yi bese ne firi ho na so atoto ne kuro ase nti ya yi kwan na agya bese na bɔ ho ban neni ne nyina ɛda so si ho nti e firi kuro hene ana masa ana mani nyina ɛbasa se yi kwan na gina e kurom ya tuo no nyina firi kuro hene se kuro hene sori gina menyini se ebesi sa na se wo kase si dia se eni da bi emma da bi da se aha kwaye wo beton wahu ame de asidan wo ho gu ha nananom ntimo bɔ ho da a kire wo ho ne esi sada ma KOBRI na e de adi ne dwuma na se obi foforo esi dan ma obi ana ye twa ton ma obi abetena wo de ensi da okay me hwe banim tenten so a me ho se ese mosi dan bi ese moto fasuo bi da de gate e da no ye bekɔ hɔ ne akogina wona afidie na afa eno no de ade no no eho na kwaku BOGYEAGU ye KOBRI brani no otie ye bɔ ho ban kane tete no na mponche na hanmu kwaye tu pa na emu ahunhan nti mponche ne mwa nsem fata no bia no odina no akoka na no so akofa program abanti ne yato fasuo kakra afa ho nti BOGYEAGU bosom ye kwaku BOGYEAGU no ne tena bra no so ote ho odi ne dwuma de mo papa KOBRI okay phone number no to dwa na me misa we me telephone number 0595 17 6394 ana afra na Kofi Echampon BIUMSO KOBRI konfo ubenyame ene medi nkomo na Kofi wo se BOGYEAGU mi di udi nkomo no kan BOGYEAGU KOBRI ba obrafo oye nipa na se oye sunsum ana motie bi woye bosom ai fen BOGYEAGU na se wonye nipa bi se bi ni ugina hoi dabi okay. Oye sunsum okay ani fen kwaku BOGYEAGU no na hanom na modua no hana ne tenabra no so se hana ope efri tete akonfo abekom nyina ma me nso me bae ya na osie na me nso ma ba beto so osi wa denti no ose ya na ope ose wono de enipa ni munyampe pa ni munyampe ose nipa nye nti on de o me nipa na bire bia edo papa KOBRI asoma nse we di bone nti kwaku BOGYEAGU yi kwa chene mame no
enam so oben ni penti na nipa no ho akoye ne mabo na oti nwuram na hwe nsu a tobo na se we diamu yese na papa ko bi se be ko chini passes mam na oba de ya na oba na memem to nde otwe ne ho afiri nipa ho a oye ni munyampe. Okay. Arefo nkomo na na eguso aye bo no me pese afe ye de ani kire kwadwobodware kwaku bogyagu na nafa chamate kwaku bogyagu ye ko ne ye ko gina kwaku bogyagu ho na afidie ntoso apro de mamu mie ye panisei na no na ye nkojo ntina na moma ye nko na ye nkohwe sene kwaku bogyagu sene esitie ene sene yesi aye no ewo ehonomo. Oh wow. Anti arefo kwaku bogyagu obrani ne da no ho pe ene mo se mene nananom yaba begina no ye toa nkomo no so na yakọ anim na maame nom mfa ba kuntwim mame na afina ye mfa nkanya ye ho brebro neye etiade yawo miwu eden miwu akobiri jemi brebro neye etia yawo eda miwu kobiri jemi ajemanta no kobiri jemi wako. Okay nana se wo ho na emeyi di won mu tonton sansan dawuro ni fitwa ne ade ne adi bom na e bobo sa anyom no a ya na hu ye wosai yo medase May me wo ho no mpegya sa anwumi no mre ba mitie duru akira enam se bosom no adwuma da bosom na akoma so nti mitie duru akira bosom no epegya ne ho nisunsum esore am ehu se watene nwoma mpa na ese mumodwuma de ene nwom na eko anwum ni mu a emwa ene nwom na eko ene nwom pa na eko nwom ni pegya sa na bosom nisunsum no ene so ama ne ho mene so na pegya. Okay. Ya begina yewura eda no ho sede ye kan ye no no. Nti amamre pa ya na moye no no. Die udi tudwe ye ni ebi ni se de ma no. Kwaku BOGYEAGU die obi ba papa KOBRI ho. Ewo KOBRI fie. Na esese enipa na busa de ne hawo na mane a wo de beda KOBRI no. Esese KOBRI je taya ono abeje atai. Sense oje tai na BOGYEAGU adwuma a wo ya osemo nko BOGYEAGU so monfa ho ademade ana ho akade enko BOGYEAGU na monfa adwuma na nipa no ne hawo no monfa ntu BOGYEAGU anim na ebeko ampani ampai ba beye fini nansa esoko e wo se nipa ne hawo na mane ne koda na bia o de beda KOBRI no ana o de beda kwaku BOGYEAGU no e wo se kwaku BOGYEAGU ehie fini ne so ma nipa ne nya na hoto ene na yaresa ana de o prehwehwe no ne saka ne kra ni je. Okay. Fa number no to dwa bi mame. Na Kofie Champon, we bom adwuma na me dim dwuma e BIUMSO number 1 KOBRI Comfort enemy. Me number is 0595 17 6394. Number we na fra obenya me Comfort Kofie Champon ene makasa na wo ha wo no amanne ne de kire wo so o de to manima me nso nam KOBRI ene nyankopɔ twedi ampa kwa ambasa yi adoma dawro mane kwaku BOGYEAGU e wo haidie beshye wo ha wo no amane amama nso afa ntoma pa afira ya na se kwaku BOGYEAGU nti na kwaye mo frɛ ne BOGYEAGU kwaye no BOGYEAGU nti ne frɛ kwaye BOGYEAGU kwaye mani hwɛ manim tintin so a me hu se ya bo apata bi hye kwaye nim baabi ese enwera bi ekata so me hu se niema bi ene ade egu so eno no de ade no no
sa ade a hwene fa na pa bosom na pa e kire se sabi mpanyifo buwe se ensen guruti pen kobi enya bosom bia na timni kobi eto nsadidie fi se ensen ye guruti pen kobri wo ma onom didie oba ha BOGYEAGU so ne dom a onom didie apa no so ye motia nkwatia omo so tena bre ne ho ti ne ho da din ho na ye motia oba no kobri si da bi fa tofin fa wo fa pano fa wei fa kogu biscuit fa kogu ma paso odi begu a kodu ade be chewe ba no na nkwatia no no ma ba be di na o ma hweso ade kan wadum asem nyina guso no ma di o mu di a o ha no amane no o mba be yi afiri wo so ama so anyi wani je 19 apai e wo ho no ho so ye motia edidi bia motia didi bia nkwatia kwadunum ne ntofenum ne ade biscuit mu di gogwa no enye obi na taachire onum no wura kwa mbesa kodi bi enye obi a ne taachire wuram ebesesa kodi o ba ye di ye hwane omo se ebobo ho o matia no adi ehwane agu ho apete ho no mbasa te se de mpuro adi aduane no sabepe na ete eti nana mi twam se na bia mehu se kwadu bi da ho na kom de me metime awuram akwati bi adi ana oh ubetime awuram akwati bi adi na mom ni nyina na se adwempa wo tiri na mom bone mu ntina odi wuram akopa bi a ana akwati bi adi a amotia no ombebo e ho ha ma so odi ntiatia mu didi apia ba fie wow nana ye kwa no ene bi sei mi be wuram no apart from say mode ye wura kwaku bojare ha no wote no BOGYEAGU ena atie no eye nature a esa emfaso a krona nkasa enya difference akwa we hu no nana se ye wura body nhwemu ni aka de akere mu a enka mu ankasa beje mu nsam nye mfaso ketwa nia ne ho me mfna ma mo ho me ebokro ni nyina ho ban no enya asem ketwa na BOSOMKESE esa ediem nana afutuo bayin yo konkro ni ade a eniema bi se nyina ya dodo ya twetwa agu ya tonton ama chese nhu bi sei ewo nkro ahodo ni ade mu afutuo bayi ena ade be manananom ye tie ne se kwaye ye da hoyi KOBRI kwaye ana BOGYEAGU kwaye ye de ne edwumadie ni se ye rekora ehonhom ene abosom ni sunsum nanso so sa kwaye kuri ya wo rekọ adwini mu a esa aboa ma enyamframa papa home okrodua yi mu mframa kese be pepa dan so ye kroma mi hu se dan bi so kora pa dan so mpa mframa kese be fe be pa dan so a na dua yage na kwaye yage enti kwaye ye wo ha die dwumadi bebre di bua BIUMSO krodua yi e kora ya honhom mai me ahombo ye ho ban musuo ni esan aban ma ne ahemane ye petuwo koda na kan kwanhia ye ntibi sa ya so sa kwaye kroya esa ma mframa pa me home e boy ye dan ho ban ase be ya mframa kese bi ense nchense nti KOBRI kwaye ana BOGYEAGU kwaye die aboa BIUMSO man pa nana tu nananom efo kakra se die na office wo se asante man no man no yeye na ye niema sei no ebetime nya ho mfa so papa de afirim die me ka kire asante man ese kwaye ye betoy me na champo me betoy san kraya esisi so mo bai e wo se mo muhu se kwaye ye mpanyimfo betoy omo so aba beto ye bekọ amuma ba besi anan ntom besi anan so omo so mo bodin bia se de be ya kwaye e betena woda no omo so de agya nchirima na nchirima so aba beto na afutu amede be ma BIUMSO man ne asante man no okay arefo nyansapo kasamfonyini eso ena moni guso maso guso amohwe a muti yesane ne badwemba mu ede amamo ema ne kasa mo te se omo kansem bebre ene wo mo kompo no makosom a na adani atwetwe ne yesi wo no atwetwe sanse yese ye kwa asore na enso no wo mo aso dem ya ne pia omba nananom na aso no mo sa eba bepemwa no ti ya na obisa ho se ehnefo na ye na ekọ nananom na aso no ehnefo na ya na ekohye bia ba ama no ehnefo na kansadwa ase ekohye ho ma no ehnefo na ekọ awuhubre ebia no ebre so ayetoto saa ne ma we nyina mu enso ebre na ebeso na ebese ese bi no na omu firi aso dem a wo nyina na sa ekokuguo nti ade na twe konkon ne se ye mani nyina mom na enyini na ebre no so a wono a betwa ne ope na ye mom ye twa enwa asase so e wo hono mo
kame akwese som yensa musremi som ye nananom abosom na afa Kristo som no Kristo som nko ane som a epe entity mu eno nti ukọ Saudi Arabia eye nkremu som na so mampanyin ne tena se hunu se ya na Kristofo no bi ba ho no mo be ye adwuma ne nsare ne ade ti o se da sia soda ba akope de ma wo mo se ne Kristofo nko sa soda no na ye mo nso akoye o masom afedie ebre so a Pentecost se ye ne ekoye asode Roman force ye ne ekoye asode Methodist ye ne Assembly ye ne ena papa no bi se na nyam na musim nyina nso ye Kristofo a musom nyame ba akon na nyame ba akon na da ba akon ne yenkonkosum a ede na Pentecost force ye ne wose yekọ Roman force ye ne yekọ abra ye nyina nyame ba akon ne yekoso ti kame akwese ye ne a ye frɛ ho Kristofo na nkasa ye nsa ente ye dwumadi a ye di ase mamma ye emu obi abem mamma ye nkasa emfa ntwi obi na kasa ntwi ene timi ebo man ede man titimu ede eba mamma ye nya ne nyina na babi obi agidi opeso odi gina no omfa nyina na bre ne so no otwedi ampon ba ono no obekire se wei na mepe wei ede mempe nyansa poka samfonyin so na obenya wei nko a yesane na badwembam ede amama wie nana no mamnwom baako na afi mempon kura mamnwom baako ne mu ode ne ba mamnwom baako mom kaka mom Ewa me no KOBRI ba yeje no na na reseguma so pese o kire eduro ba ko pebi mo man won kire wate na afie me mfa adwumadi mewi nana kwanda ho de hini bia Bakambo no Abibirem na we no de ade no yo atiefo madawroma eduro wi ahan wi wo hwa ahan ya mo ho ahan din de abakambo eni ahan din na atiefo me che moduro ba ko bi sa ahan ahan eye nyuma bebre nya yare ba ko na ehwe o eye nyuma bebre sa abakambo kura ya ye sare faso e twere dingu so e de yade ma obi e fa na kwantusam sa abakambo obi a o yare akoma yare pa na koma han pa ompe abakambo nkomu ontete ni nkomu kakrama ne no so onyam ne boso mane fepa onfanfra wo wo pa yedibi onfanfra na onhwie entafre ne nanu ne nansa so no onko doctor ana hospital no onko cheke no hunu ba bia na koma yade no eda ogusu ya kwa animu a ma hye kura bosome akwa akiri kura bosome e wo sa akoma yade no etu kura free ho ase etu free ho nti duro a mere ma atiefo na mere chamuni eni abakamu ahan elesa akoma yare enya no nko a na de aka akiri no mere pam no unipa kro pe de aka akiri a frɛ me phone so number na 0595 17 6394 o frɛ me a na ma hu ana mo abitu afa ho adabo o se frɛ me na meje so na maka nsɛm kase ne ahinta fa ha bai ho na me de akyerɛ o medi ni abusu apani owusu aduom ye ma mu nyina mmo ene hwɛ a ya no agye ma henewa